de wa ye no eso ye ne dodo nti ye tu anamo ebedru ha ya ma no nsapan saa nti ye kita ya boa nantwie ne otuadua se ye ba ebeda na nasi na watumi ho se ye oyema abusiafo no wa ye ade a esumbo abusiafo energy we chire odo a ye no ewo ho Kofi Adomah wawani ene na busua sabi woni ne debechiri betina anasa ede ensem beto abontim yehu de ekoso pote ewo Kofi Adomah wawani efie na enu achi no Kofi Adomah wawani yere ba abontim bechiri mu magra happen so bae ena afi nso eye Kofi Adomah wawani ne busua so ba abontim ne ho nsem ne beto abontim na bi mu amenim ebi mu mutifo mada no mu adokotafo chere se Kofi Adomah wani plus tetare nene no ho nsem se prekesen na wabusa se da ben na se wiase yedura ene nipa enwene se nipa bi ma nipa ni akoma nipa ni adwene se de nipa kane no wo a ne ba ne nua ewote bia bi mu a wo fa kire ede esere no na sa setena ne mu no ani ehu se Kofi Adomah wani se bi wo firibirikum ena ne papa nso so enso so munchi pa eye banna eno nti bra asem ne so de ye no Kofi Adomah wani ene papa ebusua no ma ante anna omo pae ebe hwe wo mo ba ena afen so eye ne yere omo hwe nkwada no de ebusua no wo so mo de boae na enne so ebusua na ansa ante anna wo masa ba omo se de Kofi Adomah wani omo de hye prekope no awade wo koe no kwa awade pa okowade oba pa sebie so sebie nyato onye oba obedi sikanko ho kire ba na wadwane agya ne kunu oye oba ho kire mu no oye just wono sempanyi ka se yere a wono na ye yere wo ba yere ne kunu ema ne kunu bo bra ana ne kunu ho kire mu nyana so wasa yere ne kunu a wode ntuma sini mu ena wota ne kunu achi wo konse de be ye bia ma ne kunu sebi wonya ne nkwane na ho odin bi mu mpanyi se eni ene nipa ekanea eno to se eni ne dumu a na se won pakọ no sa ye bema no ne koba no hwese de no osidi ne dwuma koba na fenti sa ho ayi sabi atorenchem kesiese atono ama sese o baba betena de mu a eya emema de omokosa atebie ne mu a se wanya bema onya obanya nsafo kokudufo de ntoma besine mu aka ne kunu no ho a anhwe wuyi wani mpo de wuduru be kana no ayeden ekunu ho na de nam no so ma ne kohia nkwanhie mu no sabi babo nten na Adomah hene babo nten be kan sabi ensemu a na sabi wo hene enka enso babo nten be kan ye enne banna abusua sabi won eye Kofi Adomah wani papa efifo banna man hene ne bra panyine ena Kofi Adomah wani papa empanyifo ne kire se ne ho mfa no nti wantimi amma na de odi Kofi Adomah wani papa achi pe wo mo se papa ena Kofi Adomah wani ni nua be ma baako ono de ase ebo Kofi Adomah wani achi na de nsusu e wo mo ne se ono no so sen Kofi na nsusu no kokomu se de anim dua ne te ni nyina ye pe na panyini a se bi oye busua panyini a odi dom nanim a wode wo mbaaye no eye nana asempa asa edin no ene asem yi di ekopa nana asempa asa ena wodi Kofi Adomah wani ne papa abusua wo ewo banna wodi wo mani mu ede wo mu baaye na wo mu baaye wo nante sie nyina ne se de Kofi Adomah wani ne ho kani Miss Miracle Adomah a wo ye benkum hene ede ma ne kromufo wa kire se wo yo ba kukudufo hankasa akonya na busua de man wo ne krom na ese ne fata ne so mo de mano eno je se de mpanyi ka se be kwen fata na ne fata na wa kono no o mo kire se ko a wa kono mani aso se kakane na oba kwa wo so anka ma ne bedudwan no we do mudi na ntwipa wo tue dua na ntwipon wo tue dua ena wo mo de no e ba beda Kofi Adomah wani ho kani ase
se ne ba omoba course atebia kese mu no ewiase nyina so de obi e ka de omo ka de a kire no no wan na ne nachi eta nachi ebepum sabre no omo ma ne moni adwuma ama na hoden a wode betokoso e de ahwe won no mo so hye ho bo se enya de so mo begya wono ne ba ne omo ba ne muda omekoso ata nachi kopam se ahoden ne omo ba ne besa kɔ ne tebia tata ne mu a na wo ho no eno ntimo me yenkohwe ebra Kofi Adomah woni ne papa ene na busua e de nantwi kese ebeda Kofi Adomah woni ne ho kani ase e wo nkoden a wo kon e de ma ne kunu ne mra. You are welcome to their home. We thank you for granting us the travel mercies to come all the way from Bana, Brekum to here. And we thank you for our gathering. And as we start to talk, we commit everything into your care. And we pray that you guide us from the beginning to the end. And at the end of it all, we will say thank you for making our gathering and our meeting successful. We thank you in Jesus' name. Amen. Amen. Yeah, by every bana. Enye bana nchem ene ifiri. Ye ba ya ye ba ninsra. Sen ye tu ye ba ye ofase ye nana no. Ye de ka ba ha ekoe na ya sa ba bio. Be chire mu no ma wo se ya ye ba ye no. Ye mfiri nchemu ye firi bana kuru miensa so se nyina ye banafo a bana kuru doso no ye nyina nte faako ya ye firi bongase ewa ha ya ye firi ayonkuru ewa ha ya ye firi gbawo ewa ha ya ye firi dompofie ewa ha nti bana nkuru no de bia abusiafo no wono ya yiye ye ho ena ya ba be hyase ewo abusiapanyine so abusiapanyine ye fre no Nana Kwaku Asem Pasa the second. Metra nama ko minsane faso. Me ofane ye komwa nana kono nana no. E fre no me fre no ofa. Ti amafo so fre no James Anane. Waye me ofa nana kunu so nana no papa ya oti we e fre no ya Collins of amenyendo ya Collins on boom enedi nana kunu echi papa nso e de kobna papa e de papa fojo onu mum enedi nana kunu papa echi maame baako papa baako ti papa enye nipa ofri nchen no funzio baako pe na one na kono papa anom papa nso eye nana kono soa bano no ono so efri bongase me amika se ye femi kobramba do nana kono maame o mo last born me maame ewu ye 10 be edin a ye de frɛ me ewo bono ne bana eje ni ye ba ya amane a ye de ba no mpanyifo a wo de medane na me de ama mpanyifo na amane kura no mo de ama medamase etikesi a wo de ye ni mo de ya ba na na fa cheme bana mahine papa na wote so no ne bra panyini ni ti ye mahina konya no na besi ye ofi ha no anye nchen medamase pi nana no medamase mesre mani die mo ene ma ekasa kakra enso mo mfa nche me se matena konyam na me kasa ekire mo se ne se
kakra eto mi nti na mantimi angina monem ti ono de mo fa nkyem anam no ye sha ase dia de menia edi kankan ya no asidana ye dinam ya de nyina ye ba ye disie ye osumbu a oda ya kuma so a nana abna atuba afano ekunu a oma ware se ejire ne ekunu tama yeti ye no na nana na wadi kan kofa ye disie no da nana sense atu ye disie na watumi anya kuma pa odo ama asem so sei Kofi Adomah wanwane na busuafo eti ya asem no ayeye de dodo chese nya nipa nyina na obetimi aye asem anana eyeye ntinde yadi kan abaha akọ na ndenso yasafre bana atutumu a afena ya bedru ha nti ya bedru ha asida pesie na yadi fre Kofi Adomah na busuafo ho edi manana ye nana ye no ye danase esumbu amaye je se ye to anamo eba na ya bedanase na ka ese Kofi Adomah ni papa chuchuru mujonga se oba ha na sense yare enti wantimi amba waji nenua jodi na chiri ba eye papa fojo owo ha oka ye ho na yedi asidan de esumbu sei eba ediba ye nana de wa ye no eso ye ne dodo nti yetu anamo ebedru ha ya ma no nsapan saa nti yekita yabwa nantwie ne otuadua se yeba ebeda na nasi na watumi ho se ye oyema abusiafo no waye ade a esumbu abusiafo energy we kire odo a ye no ewo ho nananom ani empanyinfo a muti ha me kakakra media so yebusua panyi die no so se misimi wa asem ka na asida kro no a ena me pese medima nana abra etruba ese asemi esiye obi a anke esi ya pe na ko afofo afre ne na busuafo asema atomu bani umehwe no otu ne bu ehwe Kofi sede etie bia nti chese na wonwa si enipa yi oyari na ka opia no betu abusuafo so anka die na nka yebetumi aye nti nana nyame nhyiraw bibiri sabi esi onyankopon kurapo ope asida Yesu ye papa ma kwatafodu womu konwa na baako kai se nie papa ya mai se mun kokura pa miya me kwa akoda o mase yaba ye de ya nya nipa baako kura pa wachiri abusua no ne mpanyimfo a ya ka no nti nana ye baaya na busua no ena aba se ba be dawa sibibiri se onyankopon hata sori
ɔnhyira wo na yɛbɛkɔ so asere sɛ ɔdɔ a wodi ama no no yɛ sɛ ɛyɛ abusuamu no nyinaa dɔ sɛ nyɛ dɔ na wodɔ yɛn a nka woamfa no ammata wo ho yɛkan wodina akɔ ama no a seesei wane da kwan a wosan de no akɔ ɛdeɛ yɛbɛsrɛ a nka sɛ mabrɛ na yɛde ano kɛkɛ na ɛbɔ mpaeɛ ama wo sɛ nyame bɛtu wo nkwam na wakonnwa a wote so no ɛnya animuonyam kɛse ɛwɔ wo man mu na kɔ so na kuta wofi saa ama yɛn na nya yɛ na ɛbɛhyira wo na onyankopɔn na ɛbɛhyira wo ano ate nananom a moahyia ha madanseɛ kakraa ɛsɛ sɛ medi ka nsɛm wei hu nana deɛ mehu no akyɛ paa na ɛm sɛ ne abusua koraa biaa nya hu no mene ne ape ne ho akyɛ ma ɔwie koraa ka mewia no ɛde akɔkɔsi ɔhene wɔ bana na n'abusuafoɔ ante aseɛ mehyɛ daa ma ɔmaame na ɔpapa nyinaa baabana sɛnea mekan akyire n'abusuafoɔ tee no ho a na ɔmo sɛ ɔmo ma me kwa ɛnam wo nnwuma papa a woyɛ ɛno nti na ne mani abere a mehwehwɛ wo Kofi ne papa na wotee sɛ ɔtɔn cement mmea na meba ha ne maame oyi certificate no a wakɔ prepare sɛ mfa akɔma Kofi na ɔmɛtɔn cement mmea na de krataa no kɔkɔhyɛ Kofi ne papa nsɛm sɛ wasɛ ne sɛ memfa krataa mmra na fa tɔn cement apa maame de cement bɛ 2 or 3 tips kɔɛ na hwan na ɛbɛyɛ saa adwuma wei hwan ɔde kɔkɔ maa no efiri n'akyi kae so kɔɛ kae no sɛnea obinom kɛsɛ ɔma akɔ akɔgye kaa no nyɛ maame na ɛkɔgye kaa no mekae sɛ dabi me wɔ hɔ na Collins ne Kofi no baeɛ sɛ wɔn ba abɛkyia wɔn papa ne so ɛna ɛyɛ ne wɔn nyinaa nkɔyɛ kɔɛ no nkɔmmɔdie mu yɛdidi nkɔmmaa na Collins na ebisa papa sɛ na papa sɛ na osi yare wotim ka ɔkaa mpo ni na ɔgye tuu mu sɛ meka na ne yere sɛ dabi woboa ɔntim kakaa no na kaa wei deɛ mu gya ne ha a wɔbɛkɔ aba no ne wɔaku no ho na no ɔde kɔ soro hɔ sɛ ɔba nyame amoa nka ɔbɛtwi faeɛ nso wɔ ha enti kaa no deɛ mu gya ne ha deɛ a na kyerɛ sɛ asɛm na mode brɛ nti ɛbaa no yɛne wɔ mu nyinaa tena ase sɛ ɛne yɛdeɛ nkwan bɛn so na mobɛfa ne ɔmo yɛɛ ne sɛ ne yɛnkɔ kɔtɔn ne yɛntɔ service ne yɛmfa ma obi na ɔmfa nyɛ tan drive no bi na sɛnea ɛbɛyɛ Kofi no dali ayi biara wobɛnya bi de atɔ aduane adi na ɔma ɔte aseɛ na ɔmo yɛɛ ne nyɛ Kofi anaasɛ Collins na ɛkɔɔ sɛ ɔkɔ akɔgye anaa maame na ɛkɔɔ sɛ ɔkɔ akɔgye kae na demand no a ɛbaeɛ no kyerɛ sɛ wamfa kaa no amma na ɛsi hɔ a ɔno bɛprɛse sɛ ɔbɛfa aka ɔka so na ɛduru baabi a nnipa na pɔmuteɛ ɛnyanyɛ ɛnwie pɛyɛ no saa na ɔbɛyɛ na ɔde saa kaa no ɛde kaa no meka ɛsi sunya sɛsi a ɛni ha ɛwɔ sunya ti wɔ hɔ enti maame yɛserɛ wo nana ma waba mu yɛn a ɛwɔ hɔ deɛ yɛnim banama nyinaa meka wɔ mu tie nti mesrɛ wo bana mekasa ha sisi ɛte sɛ nya banama na ɛkasa nti mesrɛ wo nya abɔtrɛ ma yɛ na yɛnni nhwammɔ sɛsɛ abusua panyin aba abusua ntia me di a yɛwɔ mu nyinaa na ɛwɔ ha nti yɛdi wo ho adanseɛ sɛ bibiara ni hɔ a ɛyɛ ahintahinta wɔ wafam wayɛ ɔkyɛ fam deɛ mmoa biara sɛ ɔde boa yɛ abusua no nyinaa no wayɛ adeɛ nyame nka ho wae nyame nhyira wo ma ntɔ nkɔ so Kofi metee sɛ na yi na mekɔ
baba na me yi me ti ne baba baako frɛ sɛ dada mate sɛ wakɔlaa no yɛse wanya accident na me kɔdɔma yie ne bi na mentumi hu sɛ wate a na me sɛ Kofi hwan atoa ase no na me ho wo so me sɛ onya ma me na me send a message na me send ma nti be 10 minutes time na o send it back nti nipa no yi ti no ba bia wadura me so o ma me Kofi na me de ba fi so na oba nka ona nini obi ni kunu yo ho ne wanya esan bi atisi no nka obia nka obefura busua ni nyina momra na se mo ba no se ni so we ye ni cool kwapem se Kofi ho nti de bia na pa bia me da sore aje me frɛ bisa se Kofi oho te se ma me pacho oho te se obia ho ye ne ya o ye bia ye ho nyame nka ho wa na me hia mountimi nye ne chen we mai na so ye nya so mfa so da mo ase nanso meka kakra andi minino danane minini damu ofani yakope neno ka chem se yemra na yemhwe makwalai na papa da na eno no ani mbuosu nanso na ne de minino da so da ba bi of kana sense ma no oyini papa na nei oyini papa na dindi nyame dini ndama mi yase pa nana nyame nga ho na ondonzem wetima heni ya amaye manuesi. I guess I can speak on behalf of the family. You spoke Chi. If I was to speak our local dialect, which is Ewe, you will not understand. Though we are all Ghanaians, we are speaking different dialects. So in order for you to understand, at least we understand Chui, so we've understood. But I don't speak it very well. That is why I would not. Because if I start Ewe right now, we need a translator. So we are overwhelmed with the appreciation you have shown our daughter, Nana. Marriage is about two people coming together in love. And even the vows they take is that for better, for worse. Our daughter has been brought up in a way that she cannot run away when situation changes. She has to stay in and make sure, because she's not only accountable to us, the family who sat down and received her things, she's also accountable to God, in whose presence she said for better, for worse. So she has done her wifely duty towards her beloved husband. They have a very unique relationship. Their relationship is of good friendship. But I believe that it should be an example for the youth, that in marriage, when things change, once you have said that for better, for worse, you have to finish the race together. So Nana, you and Kofi are an example to the youth of today, that this is what marriage entails. And again, just like our elder said, 10 people were cured and only one came back. As for gratitude, God even expects gratitude. Even the fact that we are alive, when we wake up, we say, thank you, God. So we are so grateful to the family. And I'm overwhelmed because this is paternal and maternal. That is the full family that is here. So if paternal and maternal has clarified the truth about information that are going round and people who don't have basis are spreading it. If you say anything now, they are challenging the maternal and the paternal. And you're also challenging the family of Nana. So we are so grateful that truth is what God expects from us. And truth is what you have put out now. May God bless you. May he honor himself in your life. And one thing we desire is that continue to pray for total healing for Kofi. Continue to pray for Nana as well. Because though Kofi is physically sick, psychologically, this is having an effect on our daughter, Nana, as well. So please pray for them.
that God in his mercy will defend them. And at the end of the day, a year today, when we gather, we are giving thanks to God that he has shown his greatness. May God bless you, bless you, bless you. Take the message to Kofi's father that we wish him a speedy recovery. And God bless him also. Thank you. Yes, I share. Nanabo, na share the mpayabo ne de yenda e na yenda so da. Amen. Yebebo mpaya se ahode ebeba. Ahode ba wi kura na yebebo mpaya se de be efiri baaye no. Ibehu adekoro ya to ase. Edo bi ase. We are not going to forgive at all. We are not going to forgive at all. We are standing tall to challenge until everything is well understood. I am behind every action that the four families are going to take if the result is not favorable. So nobody should relax at all in this case. We are not going to relax until everything is seen through. So I thank you for your coming. I thank you for your support. I thank you for the truth that you spoke out. So we are bringing this beautiful gathering to a close. And we just thank God. Let the bond of unity that started the very day Kofi proposed marriage to my daughter, and then the family sat down. The family also came from Brekum, met us, Bana. The family came from Bana, came and met us. We sat down, we accepted it, and we said, Kofi, we in our family, we don't do in-laws, we do children. So when you marry, there's nothing like in-law. You are now a son. So Kofi is our son. And that's between the two of them. They have bind two families together. About 4 tribes together. Yeah. Because in Nana alone is 3 tribes. You know? And then Kofi. So now 4 tribes have been binded together with love. That cord can never be broken. Because we are answerable to God. And even before Nana came to Brown Hafo, Nana's grandmother, Mrs. Patricia Boating, took the lead to marry the former Brekum Hene, Nana Boachi Adams' son, Dr. Christian Boating. So the relationship there was hotty. And then we will come for more. There will be more exchanges in future. And we have our children and our grandchildren are from Brekum. So this is all love. May love bind us. May the cord of unity God himself has established by instituting marriage. Because he says a man will leave the father and mother and they'll become one with their wife. Therefore, what God has put together, let no man put asunder. Let no vices put asunder. Let no interference put asunder. We pray that the God who established that marriage, his presence will be in this marriage forever. Thank you once again. Thank you. So we can say the closing prayer now. Okay, I'll continue. Our Heavenly Father, having come to a successful end of this meeting, we have to give back to you your thanks. Father, we thank you so much for having such a successful meeting. We further pray that, Lord, you bless each and every one of us here, and most especially Nana Abna Itruba, who has done so much
for our son, that all that we have to say is to ask for your blessings over her and the family. We thank you for bringing us together as one family from both sides. Continue to bind us together, that we will continue to love each other, to see each other as one people. Father, as we have traveled from our destinations to this place, we equally pray that you take us back to our destinations. And when we all get back home safely, Father, we won't forget to say thank you. We thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Eno ne yakwa hwɛ aba no de yɛsrɛ ne sɛ Nyankopɔn ɛma Kofi Adomah wani nkwatenten ne ahodene na n'ani no nso so no de aka no Nyankopɔn mo ho ban na yɛbɔ mpa yɛsrɛ sɛ ɛnkyɛ yɛbɛsɛ hu no wɔ ntintamfidie so a wɔba bɛyɛ n'adwuma na de yɛka no sɛ wo a wani bɛgye wo ho wɔ bra wo nua wɔ ne nsɔhwɛ mu no hunu sɛ wo nso nsɔhwɛ to a wonya de ɔbɛgye wɔ ɛna de wo ma wo bi nu no ho anaso mo bi di wo ho yaw ɛwɔ na ho kyerɛ bere mu no hunu sɛ wo ya odi edi wani ma ɛba wo so no megidi yɛ sɛ wo sika ne wo di bere no ɛnya de sɛ betumi agye wo bedin ɛde ma mefo zo tweda mpo Nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makram